Uma esi ne chere ne me na asanu eso. Me tie o salo. Enya bone. New Year ble no. Na no New Year ye. Mpacha. Ena me baba yo okumase. O me ma me nchen wo aha ble man. Nti me ka yen so ma o medi bulonya. E wo me ho nkran na. Nti baba ye he. Ne me de time bia ya me kwa adwuma. Nti de bia me kwa adwuma aya me tama me pono bulonya mu da ya mpone ntem. Na adwuma no ye. Mpacho me pamade. Nti time bia ye be pono bia ai. Ansa na makwa akwohwe nkran. Nti me kofie ho a na me na no ba akwa ofie no aka yem say Salo why no de nkola hin jabe me pacho me nua ba yo bi ho ono no he nkran me pacho okay nti me kwa no waka che me say me ba he ojonso a na wo su ne me kan ne me fla akra ne me busa no wanka no cross na ni ene na ye ne ya nti me hwe na me sa afle ma me say o man kra ne nye den embla ne me man kra me do musika no omo ba kumase omo ba 2 days time na ma me asa afle me o ban ba repu no ne me say why ni repu akrai wo bisa no o se ma bisa no na me bisa na onka afi de wa aka nipa kora na ye den o repu ni kirem ne me say o se hwan o se ko nka se nti why da me sere ye ne me say ko nka se so betimi aye sa de we abi ma ni be friend sai ba chai ne me say nti wa pa ne me say okay o da fa ne bla sa wo de ne ba ne de ne ko hospital ne be hu ni ye den ewom ne ma me de ne sa da hia ma me antam no da kra ye ba ye na ma me ka me chiro se wo da kra ne ba ye me ba ya si fili moja ni nsuo nya sam kitwo akra de wanya mfiensi an mpa twa afi kra no ko mfiensi ti bi da kra ye ko hospital ne ba me frɛ akra ne papa e bo na mane me frɛ no bo na mane no so anya ntobo ase sa mle na ye nka ma boy ne nte ye nti no da so ni na me adua he ase na me ba he ba ye ndie na ohunu no minim sa asem he to no so sese yo nti me ba ye ofle me ba he anko nti wana me so me da kwan ko hospital be kwa ye case ato na nka numle ya ba be fa no nti me fra akra papa bo na mane ye ono so anya nto bo ase na ono so de squad ba ho ebe tugu akwa ye so se be ye den be bu nti aba sa da afa bia o fie ho bia de efi obia se dabi enya we nti omo gi akwa no efi omo nsam no de omo gi ni fi ni nsam ana akwa hidwane ye nti wo dwane ye ade chiye ye wo ho ane ne maame ne na busuafo beba ho ba me busa asem imu nokure beba omo se ba busa boy no ama boy na agi atum se eye nokure waaye nti omo ba omo di dwato asa na omo de ba dwato asa na omo de ba na me ofa mo ka kire de se dwato na omo de ba ne de ko nka se foto ni eda so me pa twa wona ne ba ne me se hu di anya dai ehia na akura me bai ni hwe ne ye dai ehia ne mo ka ne mo beka nyina akoye ne me ofa mo sa de no mo betwa bo aye dai ama omo no mo atwa na ye de hwa akura no bo mo ba ho be 5 ma me ofa kura pam wo mo so still no mo ye dai omo ba ho nti me so be da akwa ko hospital no doctor he fla akura ne ye bibia wie ya o so wo de me 12 million ni me se 12 million de se si ade me need 12 nti ka me pa na cho me sra no on sign mami ti senko o sign mami a nanka ye wia ne ebesi bia nka me diniska be den ebe ble no doctor he ansan o ka kire se si yenya scan de ba case ni wo ho o be sign na ye de akọ na se o sign na nka mo de akọ chiko nka se pa twan wi asin nti wan sign ni me nti afeda me bai me so me ba be pono me ho mo ma kwa ni trans na mo kata ni sika kakra e wo me ho no ni me dia hwe me ban yare saa ba be pim saa mra na me hwe me ba no ni nua be ma ni di animu e ble ye 10 million say ye nje fa sha o ma di atum se ko ni nua be ma ni ble 10 million say ye nje fa sha akrai nti o de 10 million ba ye he ne bi di bi chi a hospital base ada na sika ni nyina asan ye
Afa ye fle ni nwan a. Rewe. Ye fle ni nwan na. No ana, ni nwan him first ka bia ma wo nye sensem se beble. Nti man fle ni nwan him. Na 10 million na ni nwan de buy. Na de na man fa nkosan hospital no. 10 million ya de buy. Ye de kwa doctor o ma ye kokwa ye lab na niema. Nti scan out. Ti akoka de ye oje no wasan no. Nti scan out. So na nko asemuni. Akola mfie nsia sebi. Obi akoto ne mo na nsuo ni moje free na seba. Ti e hu ni mo bokola. Ti se ko nkase no Salome owen. Me ba cho wa dwane. E won kransa ho. Mususu se hin wo hye. Bi mu ba o mo di complain ba so o hye ne maame ne papa krase. E wo kura be ni ase. E wo John Kwanta. Insa side. E wo fa hin. Me ba cho wo nsu insa side. Ofa Dumase kwala nkwa aben kwan no. Kransa nkwa aben ana. Kransa nkwa aben dabi nkransa Dumase akuza Dumase nkwa aben kwan no. E ho no o mususu so hye. O musu ho ne. E tina chese man one sign inti man timi kra nko ye case. Pa cho dabi antimi amfa report na nko. So se kire yekọ police o musu kire doctor in the report ye dey. E ma ba o ma ye nuro. E person say bi kra ma ye ko. Me pa cha mo nkata kra ya ni mu mame. Na me misa na sem. Abaya ete say kasadin. Ete say kasa hwade ni na kasa. O ho te say. Why no ye usa no? Why no ye usa no? Ko nkase. Eye de no ye usa ototofe ma. Ono ko da ofa he. Ni fi ho. Oh, nyama ye. Hello. Ni fi ho. Ono ko da o ni fi. Memo tinku aye bi wan ate. Ono ko da we. Ni fi ho. Why? Be friend say. Ni ono da he be friend say. Kunkase. Enti eya na eye wo ya. Ani. Kase guade mu. Eya na eye wo ya. Ani. Ti se wanko unko school. Debi. Anu ti unko school. Debi. Ebusuafo ya wura wosem wo me ya yetimu yimu. Abrantia wo watimi anyinsen awo ba. What you be by was 6 years allegedly. Ene na koda amensuo ni moje fi na se. Ye nya 12 million ama dokota nsan ti konkase ati ni turumu anhwe abo ni turumu brazia ene na monkoranse nkura ase. Ni foto yi na daso yi apanta kraku ni foto na daso no enkoransa mpatamu Dumase bia de mani betwa brantie yi so honche no ni nua na obetua 10 million no ye pese ye ne kasa waje pene so ne ye be kasa sesia no ate atom ofre na wonfa na ye papa ne ye maame no ma mo ye nwuma bi eto de bia ye sremo mumputu human face kakra akoda CCS ya toni monama na japade ne to ene na sia bom aye trousers ati atom sakodai ya nyadro papa anye no a obenyi no na ese enu podia nyame anyadoma na wode yakura se benya problem Salome je say mu start system de aduro kanu no yakosi sei Utadro drasto. Arenti. If it's wow fanenko. It's a order the hospital. Ni nyina akwa yes kasem. Na ne papa ne we. Na papa wo. Na ne jai. Dabi. Na ne papa wo de ono so mo ya na adwuma nye. Atele. Na adwuma nye. Aba to bronsi. Asam wo ho. Mo jai. Njaya de. Munyae. Na wade ahia nwene se. Mami ni dwamla na wanso ase wate atombisi. Konka se gangaria. Wo nkransa. Wodi enkwala nketu afie nsiama.
ena sebi ekusabi eson wusu ubedi wo mu ko ka se ya ka kire u pray wo ma ne mra wo mu nyesa ye ni aye beba ye di anyinyi ye japade esoso no wadi yen mi to nyame ko ka se ye beba nkuransa no akanya to ho Saudi wati posu Ghana ha yama posu se free range di nkwala ti ye beba wa hunu di adwon waso pen ye beba no wa hunu di adwon waso white no wa ye ho adwuma me fifratu so atopam wose watopa emu wose na sakokon ani asomroji sia ani ebe wudo ya shawani ko ka se mesi asomroji ni akokon sia ni ebe wudo ya shawani mesi wubedi ya na wa paba mi do nyame ala wallahi ante wona nei woni yedi ni jao me pa chan na ya dai na mo so ma hwe ni ya wo me mama we dia me nana ade ndi wo hia na atete nkora ni nyina na ma mi kunu wu 13 years ni na ma wu dadam na wotwentafo na wo he wa ade na ma hwe ma ade a mo mu anyina duru se na tam na ba ma ni wu ye no na ye ko ye kuromu ti ye ko ye no nkora ne ka se o mu beka me ma me nchen kakra na wo so ma me tiase me papa na afiri mu okay eti nkura ne ho na omote asu adwuma ne edi na chi ye tailor we si ye ne edi na chi hairdresser we ye tailor eti me ye na me si da bi wa wo me ensa se bi be ma no so wonya adwuma bia me bayi bressa ne me se sa de mete abaye de na abakuma se ya ti buronya bia wo mukodi buronya wo nkura nsa ti buronya ne me dia wo mokwan na wo mokoye no omudi nu ye ni wie ye no brada na omobaye wukuara ya wada siada anadwo tiri okroko me da wa na atane tie ma mekuya hu nyina di moja o ho na me bo fitina me sorem si Jesus woni edi ma wu sei nsusu ani no awrade na ka wo ma wu sei fatoto ano kwa ni akura no konka se emma sunso na mentowa no sister wo na panta ha no dade na ha na wotimi se obe hadwen ha adwen pa na ye nim ye ni suma ya wodi ni ho ne emema ya no mapantai aye se no se ni yire kra kata nsem bi so ye ne ba 13 years da me this speed course ye wo no someone ya kam kwodi nsu me kwa na ne ba ne da ho ye di nsu ohie ade ye na pupa mu se na ye gu nenem nti ye ni suma ya wodi etimi nana no mambruni na mama mambruni ye abaveve mama ma bro me nana no ma bre midofo many aba one why de na buru mi de asu yi ya nsu amati ni moja akora we enu ya nyaboten yo mama nyaboten ne ukofi wo he na chese ko nkase sabi ku wadi ni baso ni ba ne baba 13 years wadi no akora ne so ofe ne kwate hu nyina Okay, in court. na ye juada Edidimba. ti ko nkase ni de hia ne dendende ne enkransa sabi niema ade we koso na o makata so ne yira kata so ne yiri nimu na kata so dendende ti ase we sie na na o ka che mama me siro nya abotre hwe so ami su nyina wa ye me baby ya ne yire ne ka ye what me asa ndi onu ani nua kura so ne na wo why na de konka se no wa ye bosomo ana nti am se ye duro bi ne na wa ye dia konka se no wa fa ne ono ane ye mo ba ni onu ane yiri nua ono so anyem awo nana nkransa yesrahu wana bo ajekum ye hia no ye hia konka se wana bo kwajo ajekum nkransa south na mo we ana north mo nkransa north ana south ye was south mo south baby ajekum ya he yesrahu sompa he wada uroma wadi sie ni o Harriet wodi o yo ba o oba no a Harriet opon kire me mon sorry na yentumi ntena nkransa na niam asɛyi nkoso
Dear mammy can allegedly say no cratia. I know Denny. What funny pa? I was so no acquire. Then you could shana kodani da penwa. You didn't so see a boom. Ah, Aday. Edian wo me ye dani. Edian wo me ye. Edian wo me ye. Konka se. Wo wure ya wadashi. Ye penu. Ye nyawda. Maestro. And grandson maestro would see me. One in another one here tampon. No, Monsieur Show Nanaba. Maestro Michiwuti. Maestro Michiwuti. Nanaba Kefa. Nanaba. We are this year from Quansam. When you now found him. Nay to be my colleague that and say, Sister, when I Google a colleague, say Nana, Petranity. Me Pacho. Ye time na ye kwa doctor ni siri ni wie ye be de ne kwa awufu hu a wo mko siri no doctor ne ka kire se wo sere me ye ma woni di aduane a fruit abrobe no mama ankanum ne aponom na ye ma ne se moja benya obenya ni moja na sate na ne hu nsu no aha nti efiri wo kwa no so de sa de no ye migu o ma ye nuro o ma ye kuma da nuro bi kana ye de tufa ye ho atesra ne ye de nti na ase ne de o ka kire se ye mmompa ye se nyame bua na se eduru ni fie nyini bi so na ye de no ko doctor na doctor siri ni se obetima wode ya na ne ye de nyame ase na ka ba ma pen mu kra de boni about him so obefa akola fa prepre so de boni about you si etumu fu se munya hwi ene tramo no mo mo se muntie na de so mo a jele abeko wo si wo akura ne be wo ko private wa ha ye minim woni ye mi hu ni toilet moja wum ni dwunso moja wum na chese madam na mo te hu ye de abu fa ni ko hospital bisano mama sika semo na ne papa wa wo pa no wai papa no so mama woni bi eti ante hu fe se o mi dofo ti akola yi wu fe kwa o aw shen na ne wo sika sese mi hwe school mi san hwe boy secondary school una na bai wa kama say mama enya mi afes na mi wo bi na school hwe secondary school sese ne be wie kura no wo de aba honorable kwaje kum Kwanza South sase mu we de papa mi srofa ho mi hiamoa akura na nkasa mi hiamoa before bremwe amede asem we ya promise judge